was for high GC News, Meba Obibia Akwaba, Ahadia, latest and hot news in Kwa Erabede, Bramo. Aduti, so when subscribe to channel, Bomodia say, Obe subscribe. The Obeyan say, Obe click a year subscribe button. Now, we barely a year notification. We had a video for be upload. What the first person what's Ebeka ASR video. I feel we are now like video. Give us a thumbs up. Now, share my work for so that when you be here now, as someone else, Ghana Memohanum. I feel you share ye and someone abeto yep no so. Aya na no na ye vim lady if you Pukwade is be able to the Facebook page. I watch say Kofi Adoma wani ya board and need to akoye arekosem papa now sanse we be to Ghana for be na ye twe na sene abasa bi krase se bi we free mu akoye nsem bebre na we na ne yere aba bonten a day as somewhere called so wabedomusuko wabechechere semu na Kofi Adoma tibia mu sese bebi akodru wode nyina atoda na yenhwe ye sema ye vim lady edebetu dwa Ghana fo bebre na etwe ne asre ne abasa yenhwe sema ye vim lady editu dwa ye fia poko a wokocho wode Facebook or say Yesu Kofi, I'm praying for your full recovery and healing. Now what you say, I've been panicking since hearing the news that you were shot in the eye. May the Lord work overtime on you. Let's say wabohu ye pa say ya bo eye Kofi Adoma wani neni na no what say o bompa say obenya ayarsa na say no ato ne tetem na no na ye vim lady edi ebetu dwa ewo ne Facebook page na no na kufu bebre achorchor nsem fa years Kofi Adoma ho bi kra say we free mu ni ade ko ye nsem bebre na na yere ababoten edi nsem dodo na ara na aba betu dwa afa ye Kofi Adoma wani ho na intentement ye nkohwe video no we Kofi TV one of the video no ebeto abonti na yere echere nsemu ye nkohwe ye video abeto abonti ye nhwe video no etulun pahoncho wade kire so yesu shalen se elutu etula o kire so na yin wanyen dem twa video na ebohu obeba nso etulun pocho ode to ne ko not true ni day ti obo etulun the boy mekun nanyim. He was shot in the face. He was shot in the face. He was that it wasn't just gunpowder. Even camera also records atinimpo opai. Bidin di nana bene chuba na miye benkom hini wo gomwa amanfo. Miye Kofi Adoma ne yer. Oye ebi mu wo friend Kofi TV. Na ena nanom se oyo opinion nsa wechi na emom ibi mo so wo frem Mrs Miracle Adoma ehwe mitame ya me free ya ka ehwe manyimi ya me de tena he ya ebe hu de nkanya ne hu tamini na eduru ho nti no wo de me free ala tam no so obeka a kire wo de na o che de mpanyinfu wo me fie bo won kwakrafo na mmirewafo wo me fie be ye mmiri kakra ni na onchele pi ye wo ho na emde call by na call ni bi edi nka aba ohen kola oni mekun oye Mr Steven Kofi Adoma o wanwen Kennedy ho o anye na edi aglo be since 2013 and ofre mekuna na obo na amane onene kasa ni mun na ole kire ne de oye na na doma hen ne programma ole bado no wase wodi afọ no do de ono nyene nkasa na ombra program ni bi no kasa ma onyene kasa en me details bebre because details ni de obeba at the right time. No nyene kasai ma mesumpo me nyene kasai. Oye nana suma mahen. He was the mediator. Ma nana domahin programmer okodo. Okoi Thursday na oye juma ma angel group of companies inti. No na ohia won so no nti na oche de odo obo hamane onye wakasa ma wode nyama sisi eni Kofi TV crew so ka ho de ma bre ni mu na magraheb so oba Ghana
Ghana fu nyina la wenyi me de oba Ghana me fie ha na owo nti no wa around me kun so wa afa ne de ni nua kakraba nti onye no so kasai e ma wo nyina otimi apma wokoi obekon na bibia ayi okay nti Thursday anajo na wotuto ma enwubiri na wotuto ma nti anajo na wokodui na nana suma ma hen oma mikun number number ode ma ne yewraba bi a wo fe ne Linda o se oye nana doma na wo fase na oye Linda ana ode ne na mama ono na onye wokọ wo hotel ma wokodai yami ya adom ya nananom mogina ye tigina pa ma ade pachi ho wode dwumedini sisi do ma bibia ye kama na bibia lokodo ma odoko pepepe oye wahemfo no mpemfu ni bileba oye doma adonten hin ona na oleba na ne dom na ye waga na ha yeyim mesma amamre na manze ote de yen manga na ha se wolidi afasha na yelidi ya na afasha ye wonkofu bia yenyi wafa ntitu mu training mu wo kwan a wonfado na wonfa ntotolo ye turu na oya hyense wode kire ya manze na ya mamre o kire ye nananom oye eyi bi o kire de ye leba atola obi adam porta ohu de panyin bi leba tidam nkrofo no wode enyim na ekol no hu video ti nyina owo ho at the right time etulun pahoncho wode kire so yesu shalen se elutu etula o kire so nti eturu na ebohu na abagu wutirim nempro ban nti adebasa aboko efien na wo nyina abon ka bad na yin wanyendem twa video na ebohu obeba nso eturun pocho odeto ne ko not true ni day ti obo eturun the ball mikun nanyim he was shot in the face he was that it wasn't just gunpowder even camera also records adenimpo opai na ishe video na no de behin ni ba behin ohwehwe mbeyinfo ma wosoni mu ti na omunum to ha we munu ato ha omunu to ha na we munu to ha onya nkrofo wosoni mu huru n'enyim ne enyim na la moja aba ihwe video no obaba nti bohu akatesi bi wo ma ofe ne Linda na dama akatesi ade nyeme bi wo ho ye a me yanje ho na mmom oya ade sumafo de we dwuma yin de be frɛ abofra no ya adze dodo no le frɛ doma na wode ne call doma hospital doctors a wo ya adze nyankopon hira ho ye na nanom wonka wo ho also wo wuro da doctor kra me ne kasai o de me tworo o kasa na me bisa mpo cho wudi na esa me tworo ni nyina o de me fa to ho chena asem nti okani nyina na omoleka no si ma wu nenyi wando more than 20 times emi me wa ya me yada me papa o lens ma me o lens yesu ye lens nti waso obi nenyi wa yenyi me esi ma ote enyi wa wo mgbe ntum mgbe enyi wa ko wuru ma but na uhu de woda ho hal lije bibiala possible de obotum wa agine yi wan was a man Yankopon ye ho adom wo ye wo de chiado de call brekum ma okotwetwa ho scan na ade ma wo san we chi wo bai na hu de doctors no ehwe videos a wo twa wo hospital ho na doctors wo ni nyina na hu de obia nurse obia ye involve so na wonyim de nipa nanyiwa won ton wo store nti okeka wo ho ala ma oba nde wo de wo transfer ne ba akra osi fida na details ne meseme de beba ochena aseme bi nti na de fida na oba akra
Osi sunyanyi so the flight no to once. Nti ye nye bi. So de ere ma na manipa betuma ye no ye. Na ya ala. Ya low, ye per ticket. Na passion fon so Nyankopon hira ho. Flight na ye madododo ye ho hwe onye ye. Nso Nyankopon hira ho nso. Na yetumi ade pape ye de ne ba nkran. Oye memenda. Mesa ka papa ne memendan na no ye dzen hwe mesa menyi ma ye propropro ma no ho anyonyo de tena ho ya bo hu de na ye dzen ti na ho ne hu menyi ne go hospital straight ana ye mberefie a doctors fo wo se mesa ma wa ye enyi wa na wa room wa ye na mesa ma wa fa we na mesa ma ni ti me ken na domafo wa medication or by tramadol nyina wom nti no wo de mezi ni befie na mehwe ne ma na hom ka no settle in na oho na de ye frefre doctors ye de ne be kwa na Ghana ha so de yanyim de Ghana fo de mu ye papa fo mu ye asemba ye hu mesima ya mo kan mo kan ye yanyim nti na ode ye krekra no kwan a onko ba abonten na ye katakata nke mi de me ya egbeyin ne ba me sam ye nkan ne ba na fantin ye ba nti nka bunu yinde na mbo memma oya abunofo nti ochena asem nti na oda me katakata do na ye krakra nde wi a yebotum ya ahwe na olunkopoi na nkodum obi ni program oli ye no so na enyum nyam medwin ochena medwin ko echi a doctor fo wo bai kwesi dan angel fo wo CEO ba ha onu so bohu wo ba beto na ohun so onye den o na ehu de oyedzen obehwehwe na ono laboratory doctor no podo wo fie doctors a wo ba ho do nye me sister oya mankasa me nua beyi me cousin oni na yere wo London wo so wo bai wo se da bi asami ni yentumi ndado wo de ahon pepere wo so wo de bepoi mu Ghana ona ya wo so wa tam yen na ye de arewrem ni akopoi osu ho na wa afre doctor peyi bi fi kolebu wa afre bi fi ha for ihu de call broko Yankopon ya adom ebe ye nyampanyimfo yi bi otwitwai wo ye ma obeye wase back end wase nyimfan no chede etru ni bo ne wo he was shot in the face. It wasn't them they shot the gun in the sky and a gunpowder ni begu na enyi mesma angel fu adwuma ye fu ni bilekeka wo hon oyendem na mbon wo bo otru ndi bo na enyim no ho mfoyin ni videos na ni bibiala wo ho bana wo there bad time ye na Ghana fo so mfantu wo tirim there me ye la ono qualify him to be their family head o we busuya onyim there wo de hye wo me ho mesma me so me busuya fo onyim there me so me ye wo de hye mo wo no so wo ho nti o ye ni ala wo de hye nti o be bisa wo nti no wo there ye mia ye nyi kwan biala do na ma ye be ye ya na nyenyiwa angel for wo current CEO our friend Vincent oba fie no obedi dasa na ohun nti osun osande na ohun oba no kita no man do fi so upstairs na woda ne bai doctors no kitem na wo ye scans na wo ye hero na wo ye day na wo ye fa ha na ye day na ye day nyina me kai na doma program lokodo ko bia la enfi doma amma na yekoba Yankopon ye ya domala then you want in fadzen or your right eye no na afi ohun ba ohun ni tu nti igina ho a ohun we bie Kristo do ye dodo ye nyandema ye bekodo ya ato akodo nkaka akra obeye ebe na wo ma ye transfer letter ehwa me krofo ho mebusuafo de why is kete wo baby ala nti no wo de me frɛ ngbo yo land boy landing o fine wa nwa akwa ne kan ha me bia bia no bi ne kan ha me na mfantefo no so wo nem agbefo no so wo nam ho wo rewre ma ye hwɛ Yankopon ye ya adomala ye rewre me ye hwɛ pounds asem na wole ken
no no can choose Dubai. So Dubai dear, what did the ram? Nti ohɔ ne mu begu kakra ama he. See you buying. No so wabo. Lady B obo lady B say woman bi ni din wo angel ho. Us were friend Barbara. There on hwe there obenya butter. Now ye their tickets. Nti ehwa na Nyankopon ye ya adom. Nti course kokodo na adwuma ne rafrey. Hu there no so asem ne ha nto kasa wo ho na adenti edidim. Na mom yakọ program fi da kwesidan ahomache. Osole ya ose. Dani mu nyina yesum. Dani na yesum den. Nche wenyi benkum na asem wo ho. Na yin fan de nche na ya ye ma so ye ma ehu bibiala. Ohu hwe afi hu de not na me se na aye den. Ti no den tempala instantly no. Me ignore them me focus wo butter ticket. Na make to ticket instantly. Na oye Jordan Monday ye de ko. Yankopon ye adom. Ye ko koduli. Ye kodui so a doctor fo oye hu edwuma. Doctor fo oye mo de woye. Ma de wo kan ma de woye de bibi o de wo de ni wura oye ni nyinala. Na Kristo na domara ye da bedu o ma konkron Ghana ni. Na ekọ media no da. Na ebinum wole ka de program no mpo obi ni video bi a me hu na obrage de me kasa ala. Osande hwe bi mu woda also oye just gunpowder. Ehwe obi so no de also program ne ye oye ohin wa be de ade nansen ya into okọ program ni bi na eturu tutututu na ebi kan pon acho program ni manko bi mesre ho anbrasim nana suma mahin ono oye mediator between nana domahin program no and my husband. He never told me that I was invited to come. Ntimpamacho manko bi menka ho ahombrasim mala mesre ho bebre Ghana fo bim de mo de mo wa ye mu ye mu watima Ghana ye papa fo ye dwinyi pa ho ye ka ye nua sama ye ka ne ye ye kwane wo kwan a wo kan ye de a obeye ye pe ho mo toye a ye nwa be gye ho on pepe na ye nti na obrage dem be ka kire hom de mpam acho mo no nam wo keka no oye dem na otin na mo otin potin ona maka kire wi nchiremu wo ho mo sisi wom bebi aya akodu wona wo frey kasa okom wona wo sani nipa o sani sika kwar o san sani biom o san sani third time enfi doma kwacho pe men de yente doma nka pon acho besre ho ala yete de ye papa kwar. He's a good person. I know him way back in Tema. So when he came, he was, overwhelmed to see me. And Obaha, or Accra, also what's your seven no do babeshe. Na, papa, nana domas or meshe. On poyete there. The last week, Friday, Tuesday in Wewu. Emma new soni mukasa be by. But only chili. Na, esrewa ho brasimala. I don't know how you people sleep at night. I don't know how you guys deal with issues like this. But just because of his mental health and his sanity, when you are shot in the face, it's not a joke. It's something that, you need psychologists to be talking to. You need other things. Other things needs to come in. When you look at me, everything will tell you you're dealing with issues. So please, say, Miss my ye kese. Ye pede asemene ye kan ye mesre ho ala mo wo mini mo si ni Nyankopon adom mehu de na adofo dooso me nka atamfo ye Awurade Yesu Kristo yasi nyina ni wura na tumi ni wura na mo tumi kasa ma pepo otutun
Kosi pumun dem papa na opa nsu no mun mi mes moti o se ya mama ye mompa e boda ya atamfo bo tie mi atamfo di mi bi mi wa adofo mi wa adofo bebre na mi nyim so dem kun so wa adofo ti mes ma ya adofo we mi hyehye ho na wole frɛ na bi muso wole kaniyei bi muso wole kani wa kaniyen na ode ye ma muhu de ni hu ye Yankopɔn na adom yekɔ Dubai ni hu ye yekɔpɔ emu Dubai ni hu ye ya abedu Ghana ni hu ye na yi wan yimfa den igina ha obohu odo hwe waso mo botum ahwem oda amaw na mo mbenkum ne de obehia de ye hu adwuma ono nti na ya abe na ya beboa ye hu ye na yakɔ na wa ye hu adwuma nti no che de kakra esini nti mo de mo le bompa ya mo bi man na mo le kaso a o de mo nkoso nka ne ye me esimo mo kana na ye na nanom won kwado that's a fear pokua sa wuti wanyo na wudi mrika na wa be postu wa ya wona hwe ase mefe oba wona ma woton wo so oba wona ma woton wo so Ewurade Nyankopɔn hyirawo na Ewurade enyo kese media de osofu kum chacha na eneme sole ye no I think se course wa manya no asade ye meye adwuma wo MTN enye course bia wo ye nua Kofi Adoma wonwoni ene nkrofo freme na ebi ma me text message sofu kum chacha ya mamo shaden sofu ya mamo shaden na ebi atro RIP rest in peace Kofi Adoma wonwani onse Ghana for no da biya meka say asemo ba ya yento ye boase quotation bi awo mebusem Proverbs 14:15 Bible so obi o yetiti kwani anani miyeye nana dwenya adwuma ana sembia ba na asem ne ba ya na wagye di sabe mamemfa brem no ema yenua ba afia pokua aye vim lady pokua fo no so mo ha adwen pokua fo no mo ha adwen bawo aye vim lady afia pokua wona udi kan be postu we ana udi kan be postu ya ema bloggers fo ni bebre afa ene yebo Kofi Adoma auto sabe vim lady wonim Kofi Adoma enim ne number enim ne nkrofo bebre Yakubu ene won ye adwuma wati bibi mpo a na sese vim lady anka wonim de ene wonyansa wode ye journalism no kese wo fre Kofi Adoma wo fre no ne wanya na what test no da ka woni na kasa ana woni Yakubu no makasa wanye we nyina vim lady ana wo postu e de abeto wo wanye wanim den atse samantia ensu ato aguso na di bosome vim lady wanim den atse dokuma adi na awotweme yensa aye kotu aguo ana wudi mrika ana Kofi Adoma no abechoro vim lady hwene yie wo Luke 17:1 Bible says sinti di abeba di enda no so beba wonie sasemo sebe ebi kana Kofi Adoma ede yaboni tuo ena Kofi ewu ena RIP enya no kore o meme ben Kofi
asɛm a ɛwɔ Kofi ho a sɛbe ne nua kora nte na wɔn kan kyerɛ no ne mi sɔfo kum chacha ɔbɛka kyerɛ me ne wife nana ɔba papa ɛbɛka kyerɛ me ɛnyɛ sɛ Kofi Adoma na baabi ɛna obi akɔbɔ Kofi Adoma tuo sɛbe saa asɛm wɔ emi minim de daada Kofi na ka kyerɛ me deɛ siiyɛ ɛwɔ bra nana ɛyɛ dɔmahene agyeman badu odi na fɔhyɛ na Kofi ne yele kɔwɔ na wɔn sɛ ahemfoni di afɔhyɛ saa ya na ahemfoni nkɔlaa ne bi no ekutekute tuo a ebi tutuo ɛne yɛsi efura bibi gan powder na wɔn de egu tuo nim ɛna ebi ɛpete yɛ na bɛka Kofi ani kakra saa asɛm wɔ ekura akyɛw ɛnyɛ ne kura saa asɛm wɔ akyɛ ɛnyɛ ne ɛna Kofi ɔsɛ ɔkɔ Dubai kura mesof kum chacha menene kasai bɛyɛ 3 days nie ɛna ɔsɛ me nua mekɔ na makɔgye ma home yɛ wɔ Dubai na agya me ho adwodwo me na after that masɛ kɔ check up ɛwɔ Dubai that's a fear poku a sa wote wanyo na wodi mrika no abe postu why you want hwe hwe asɛ mɛfɛ ɔba wona ma woton wo so ɔba wona ma woton wo so wona hwe hwe asɛ paneɛ once edu baabi a ya na mu yɛ nya twom edu baabi na Captain Smart ɛka sɛm bi that's what the ba bonte na fia poku edi mrika ɛna captain ɛna wɔnyɛ nhwehwɛmu ɛna captain ɛna ɔpere ne ho ɛna wɔnyɛ nhwehwɛmu wo utumi bɛyi Captain Smart aten once na deɛ woyɛ wɔ journalism no ɛkyin obi adeɛ wodi mrika ɛna wɔde bɛpɛ ɛdeɛ bɛn deɛ wɔde bɛpɛ deɛ wa na wonim deɛ wɔde bɛpɛ no wa na wonim ɛti adɔfoɔ Kofi Adoma ɛnyɛ ɛnua ne na nse ya ɛna wɔnam baabi na sɛbe obi akɔbɔ ne tuo ɛna obi akɔsutu no ɛna obi akɔdi ne bɔne daabi ɛna makyerɛkyerɛ mu akyerɛ wɔ no saa asɛm ba sei na wɔsɔfo kum kyaakya ɛbɛkyerɛ no adwene na ɔbɛka bi a ɔpɛkasa wɔpɛkasa wo nipa ko na wɔkasa no nso no wo social media wo free page wei na akɔbi wo free bi na akɔsi wo ti Ghana ati aburokyele social media bi a ɔ Ghana bi a wɔne nam so echi nso but me di asɛmba na me bɛka bi a na asɛm bi aba wɔde na no batum bi na wo de yɛ a wo bɛhwɛ bi no wo de ɛwo no wadwe na te sɛn ya na wo bɛhwɛ bi no wadwe na te sɛn obi de yɛ ma ɔmɛka bi but wo de ɔbɛba bɛhwɛ bi ɛti film lady saa deɛ na wo bɛyɛ no UK ni bɛka sɛ yɛ totally bad dadas nyansa ni mo wodim Kofi ɛwɔ ne number wo test na ɛbɛkɔ me ɛna sɔfo kum kyaakya me ka sɛ saa asɛm wɔ ese me sabe Kofi Adoma nka sɛ ɔne me di nkɔmmɔ ne wife ɔba papa ne me di nkɔmmɔ but yɛ wi ase yɛ wɔ asɛm a yɛka gu nipa asom ɛne yɛwɔ de yɛde soma wa no asɛm a yɛka yɛwɔ asɛm a yɛka egu nipa asom ɛne yɛwɔ de yɛka yɛde soma wa no asɛm a yɛka gu asom no yɛmfɛ soma wa no na kɔka na wɔ bibisaw na wo ma ne tia na wo yɛ kontomponi ɛyɛ kɔnkɔnsani
now you contomponi eye konkonseni eti vim lady afia pokua sadia na wabeye na progress ya tasi ni bebre ena Kofi Adoma ene ma RIP rest in peace ene ya boni tuo ene ye kuno obi kurasa ne yamade ye eyaba once eto da bia jimie se ya o jimie se ya na Ghana for do wano asi wo so Kofi baby a wo bia ewrade nkan ewrade mo wa hoden ene ayalasa midin de osofu kum chacha midin no onyame enhirawo yo waiting for waiting and someone about beto yep so eye Kofi Adoma yabo ne Net2 eno na yere ababonten e de ensem bebre ababetuwa afa eye ne tibia wo mu sese ka say so when subscribe to channel dia abomodia say obe subscribe na fe wala give video no give us a thumbs up na fe share ma wo foforo so na wenye bi hwe na wo hu ensem ekoso e wo Ghana memo a wo so betimi a kire wadwen afa eye ensem wo nyina ho e wo comment box ni mu mo beti minka bio in my next video. Thanks for watching. Like and share. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.